Ye be ye den no. Ye be friska. Okay. Se konkonu ahwe mu hwe nim. Ah, me wo se bibia nim. Ma ye adwuma ya me ya sika contemplate time. Enu nti moma miska. Na okasa no wo so ohia sika. Ana no me piska. So ohia sika nti moma miska. Moma miska bebre. Me konkoni nie. Aha. Na bi eso. Dena wo. Sika. Yi na mo ahwefo hwe se sika. Sika. Iska. Iska. Ko su piska. Ipiska. Ska no mo de ablo no. Nana. Sama okay, onyansa mu do. Be kwaye mu de ya wokin. Ebi kura tumi de wo kɔ honom. Obi ho so opetumi. Odo be kɔ kwaye mu honom. Won say mosquito spray. Aha. No obi ahyehye. Ene se bi abotan na se dua ka se wi achi ana ote honom. Na oye so mosquito spray ankasa. Oye so offer to me na ma on. Unse spray na so. Aha. Into a palite ni say no mere spray na. Aha. Edija na baba bia. Wo no. Wo no. Okay. Mrike bia wo de bekọ no. Untumi ngina wo na. Ebim so de ebi wo ho a wo hyensu ya ase. Sikaduro ho asem ya e meken. Me say no de ye ka se ye kan ye nwie nti no. Ah, o ka jo se udwane a. Udwane a. Enye yi. Okay. Ebi ondi kan kran jo so udwane enye yi o. O ka dia se obeda ho so. Okay. Into wo hye honom na mugina ho. Ono kra no be ya atem se bi obe so udwane. Ama wo di kan ye dwane. Okay. Into onya yes a utu ya na che sa ade na ye de. No aka jo se enam se udwane ye nti no. O kra utu ye obe se kra ye so san ye amamrenye sa ade no be bo odam. Bi wo so abefre no na oba wasen ye dwane. Ebi mu de wonim ne o ye sika no. Ono obekọ onji sika no. Ono obekọ nsuo ho. Ye won kofom tumi hye nsuo ase che. Me se me firi nsuo ho. Me metumi ahye nsuo ase bi abe 20 minutes asa na mapie. Okay. Inti ebi wa nsuo no anya nsuo. Na obetumi adosuko be 20 minutes. Metumi ado be 20 minutes. Ade a say ye de competition. Mo ankobra nsuo ho de omunim. Okay. Ye kọ ho competition. Inti obi obi hye nsuo na ase. Inti omuduru ono ma wa ye so ye nyankoma ade. Enu no sika na nya ono na oje. Nsuo na beba befa sika no. Nti ogina ho no mo no omo ye no aye so oto ne magum ti nipa no hye nsuo na ase ni nya alert se omo aba nti wote ho a ba wo se o de boba to me be kwa ase bi akọ no kra me na wo so kofo na ba nti no o hye wo saa no sika no ama mo de ahye bag o de hye bag na ototo ho a mo amugina wa obehu ana sika no ado nipa na hye nsuo na ase a watwe sika nipa na hyensuo na ase a wa twiska no enso wo me say ohun be dwuriwu ene sika so efo a wuyi be eye den ewo na we kra de efo a wuyi kwa ya se nde anya adwuma bia mbu ena me ka sense kro obem wa chichire no robem chichira no renten e ya bag mu obem wa de ahye bag mu te hye bag no wani tu ase bag na edo nipa na etwe ko nipa na etwu sika no ko ya na ne watene afa ba nipa na ma no nsia bo wi ase Nana aka your next one aka we ade a the media so na na de se ye be ye bi wa DjkA na we ni ade a the media no so da su gidi me say o de ewi a we on so hwe we mu a den na wo powder na wo powder na wo na den wo hwe powder na gu say ye be fresh sika wo okay nti wo de hwe mu ye me hunu je na hwe mu ye pa powder say Saturday night kra nti no ye man de bobeda ni bi na ji we so biem me enwe se bibia ni na bibia ni biemu ye ma bibia ni amenya ni say kra amenya ni say omu bibia ni madane no asa dane ni bibia ni ye be ye niema wa ha no ye be ye den no ye be friska okay se konkonu ahwe mu hwe nim me wo se bibia nim we say powder e be gu nsem me fa okay na huko wiem min hu ko wiem huko wiem min hu hu ni na wo kasa ye friska na wo kasa na no mama miska o mi peska bebre madaro ma munim se me bre ma ye adwuma ya me ya sika contemplate time enu nti mama miska na kasa no wo so ohia sika na no me peska
So here scanty moma miska bebre. So here ska bebre. Na no kwa metwu masisi wenye ska me pese menye ska echen ne de kura na nanom. Na me na amanfo ho me. Ipiska bebre. Na nanom ipiska bebre. Moma miska. Munyina mechi. Na moma miska. Sike mu duro pa. Ai. Gana sikafo nyina mpese miska echen wo mo de. Moma miska. Mipiska. Enu ntina migusu a mi hui. Nana migusu hu. Ah hu na wo kasa. Moma miska bebre. Kontem blantem. Moma miska bebre. Oso hia ska o. Moma miska bebre. Mfam blantem. Moma miska bebre. Nyom tumi ye. Moma miska bebre. Moma miska. Kontem blantem. Gana ye de moma miska na mebre. Me pesca brusi si da pa de no. Musika mo ya che ho. Me pesca brusi si da pa de no so. Moma miska bebre. DjkA. Moma miska. Na yu konko na odi shemu. E konko ninye. Aha. Na bi eso. Dena u. Sika. Yi na mo ahwefo hwe se sika. Sika. Se sika. Iska. So su piska. Ipiska. Sika no mo de ablo no. Nana no me da se. Me da mase nana no maboa me. Odiasempa. DjkA. Ba we ina nye tumi o. Ba me hwade mu nesika bia ni. Ah nesika bia ni. Ba sika na ba. Wei nipa tu agu so me say nipa ye bobu o mo wo ho no wo ho. Enkanka ye nuanu mo mo abrichiri. Obi man so asetana. Ohia mowa no. Ti na meka no sika ho na mo de. Wo ye wadwen so wutu a wo nsa besi fom. Ye wade bi okra ndi anya hwe kra unim se obi ka sika bia unim se a we de aden. But eba ne se sika de a unim se sika na okope ye disika ye sika ye obeka cho se ye de nam na yi nam. We unim me be chelaw. Se we ye powder. That's it. And I'm passing with some meditation. I read him. They be him. You, Concono, a me, no. Into no show bones will be a the bones or the idea say, album. In it. On Conco, first one, I'm at the mound. In it. Into who powder no. Now, Miss O'May, my dear. Who powder, now, may my dear. Enti mi hu powder no na wo sesa konko no na me sesa sa me de ahye mu na me sesa ma de wadwen ni me ha ana wadwen wa ha kra uhu because me yanya nkoma de aso wo mahwem bodu ahye mu na me yanya na wani fle wo bahwem no wani fle na obeka kire on nti no na wo de hu powder no bompa e na me so me ya me de wo esa na tie Tiampa uwie no udi konko na bibia anim no nso ehyewe mu enti mimi hunu se konko na e ba akopɛ na hyem e ba akopɛ na hyem nti no sika no ne ye de abla wo no Odiasempa me se me maduma cha de nso a me se ye de achem no wo ya de na metena ho hwe wo na me dwen wo a ma hu kra me da kra me so ho da ya hu Tina de ohun no media no so no e na wo de wadwen fa ho na ohun se sei no ye bi o se to me no ade no ye ina me nana me se wotete mfiti me nkola brem wo me ba ye onam e me hu no sa na me de na sha ase wo hwe me ni videos bebra ye nam kwa ye me kire ne haban ntu onyini a sunsum sem no wo de bibi fa bibi a on ti ase o so odwen wan to odwen wan so a ese se to me di na chi to me no be kire ne se ha adwen no na ade no ne ati ye nie ba ku bi ofa nipa no media so me dem hu nipa kro de ofa mo se ahwehwe no we yi ahwehwe si wo no we yi ahwehwe ni si wo we mi ana memo ana kama
konko no so tumi che ne kama ma ne ye fese kama ofa tablet on say tablet wo hwe ani mate sa ahwe pepepe e ma no be di madanse o mo de dress pa ena ya modu ade be o mo na ye o modwuma a o mo de ye ntino wo ko ma so ya me si niema different na minim bebre ba me anya madwuma wo ka so wo ya abobbo ho ka no wa yes what I say ena we design into wo hwe ani mo de be che o sa ahwe enso ye tablet into betumi aye wo mfonyini e di atum okuta bodua no ekuta no yetumi on say utumi de ebi adua bi kra na say bibia ase nsuo kaka wo de bo screen ani a etumi so into picture ne da anim dada ana ebi wo ho nso a obema ebi wo ho nso obema obi kra gina baabi na okuta phone anim no nu abi into send the picture na anim na so na abeda anim obeka so afro picture na atum enso onte da e tablet na azan e tablet tablet na ode yesa na me abre ni abia ne me kan say DjkA me woni ma bebra menya aka mechira mani pa ni ada ho ba Ghana no ho obi hwa ade a eye nokra anka obehye amana ko akiri no onhye nana say yeti he ye ka to asem awurade nyankopon ana ye di atema ka obehu nipa ebehye wo de koto abehu manfom behye nokre na so asem nokre de nti wo ye no na obi nso fa odi ko bu obi wo baabi nti aye kra wo ka ho asem kra na wo san so kra esuro si nyema bebre wo ho no wa wo ho omkofo like uko media no so wa me si TV so for de omko agro de bi na omo ye o be DjkA me wade bi wo ho no ma abe we yesu ya nkomu sofu bi da TV so say ono nko na wa kire nkofo kra nti hu so bi ye bia na choso no na wa kire no na yetumi ubon so obanu ansuo na nsuo hie pa na ode agu ho na aye nyunyunu enye tumi bi no wo me da bia me ka se otumfo nyankopon hata suri ode tumi ahya na abode mu dada o nokre nti me ameti enye tumi na me wo nimde na ode ache me and what you say, would we yes say, would we yes say, would we say, be say, okay. Nipa bia ni to me. Ti abenko no enye to me. Ono no wo a wo te DjkA obetumi aye bi wo yi ni nkom deke no. Na wo wa na wo chechire a. Nso o hia wo de fa ni ti ni bom na dan ni sei. Ebesa no na aye nyunyu se hwe fridge no. Nti omo yes enye to me bia. Abenko no. But nkofo mo kan na me wotu mi na we ni nyina sisi a rubber ya da na ye di bi nu ansue omo upgrade ni to a certain level so for bi on the TV so on sa me dey ebu obi eso ja sisi a de omo upgrade ni to sa level ni eno so hu rubber me say na me dey omo upgrade ni to we hu sa rubber no ne haban bi gum na kosua gum na ehu bobobo nde wo rubber mo saba ko de ye no silver mu we de wo rubber mu no de si eja so na ehu bobobobobobo say etumi enye tumi bia no de anu akosia o so wo tumi enye tumi bia DjkA mesi sunsum se man kasa no enye nsenjrene na me ka say ye wo bibi kra friend Budo magic tricks for entertainment nsenjrene na chi no mwa bia enim se oba na ye sunsum adwuma ma wan hwa obeka se edi agro emre bi papa ba kro nkwa no wo US sa ono so ba efe na obekokra oni hina o channel iso a ndi ye to ni dwan ni bibia ono no oba opese oboa no ho ansa okofo a oba bi na ade ba ko a ono oba ate oye baifo on how oni e man say asofu yo ma no otori ohun bibia onkomu akire ansa no waka memete enye bibia na mehu ameka eno ka chere so oba na woni nete no oye baifo no kro bi so oba ogitum so oye baifo oba ono on se o ka chere okra so ono obo ma oni ma koso otis house mejaw eno no se sa ade ani ani obese woni ma ogi ni tu free ni nsem be ma no ogi be ma ni tu free ni nsem make o hwe me obehu mikro mu ni nso ba na ye ne sa na ode be dan na so de nya din na ma ne to dwan ni ade e bai to obai na so de on fro ba no
na ompa na chew opa na chew na ojitum afa wanje antum kra wanya pa na chew okay na mpa so oba na opa na chew na ojitum na medi ka ma na du so opeso ne ne yereba oba afofra wawale no na mpa so oba me man ni semina ne yi okoye ya no ahotokra ba wi onika kra me ya amabre no nti o se afi de menya amamre ma na ono beba be obedwale aduro oba ye na aduro no kodwo ka se bi obeya di chinchina bi o one ne ye no an se me chom sa nyemu be ye nie omo ye wie o se na na no ano no na mse de biem na opa ye eno ano no obedwale aduro ma chom se aduro ye gina ha na edwale wadwale awie de biem na me sa anya nkyere o sunsun se nya nsankyere ni o ebia on kata asamo nkoyi ye nton kokko ye nton nwan ye mfa mampinfo yi ye mfa nhyɛ omonsa metwitwa awie bibi wo ha wasa ma odware sɛ ne be ye bekrense wa media ama wa awie de biem na apesa me ye kotena se na twɛn de biem na apesa me ye kyerɛ obi tumi ba hwa waye ade na ma na awie no asen abisa sɛ enwa no edi be biem na ka wo pe omo ka ho bi o DjkA na Odiasempa na nsa onse kwase abu adoso me de ya na me support se obi bu kwase aku no na se de be ya eni da ho be mu se be ma we ya wokofa na bi kura na sebe omwa ana oba we ya wokofa ni sebe obi omwa na sami fan se obi e ba be ware ne bia oba wo ho obetimi a kire se bia nipa so masi oye anase ebia onye emso wadi kan aka se wo de nya niema nyina na ya wo huna woka na emum obetimi afanya sakwan bi so wa bra wo mo nipa ni na emum obetie nipa ne na so ama nipa na na se bia ana obema ni bibia ma ono akwa akodware ama ono ahunu se ama ono ahunu nani so ana amedase sase mu eye eye niema hudu bebre me no da bia ya me papa ba kwa asem o kan se wo ye oba ye wo mema bi wo ha wankasa na wo so tena ase tumi hu om okay o so tumi hu se be ma wi ene woni bi ba me ne tena o wo daache ena be ma wi no wo sika but oni daache o so wankasa wo ye oba na o so tumi asese sa na ena wo so utumi so se be ma wi oni bi ba onya bi so obeye dwe sa o so tumi wo ye oba o so tumi ditete sa na mani na ohu ena afienso na ba ne se bia waba me nchen se ebia wo behwe se nipa se no obeboa wa ena meka sunsumni enkasa bobobobo okay o kasa bebu nti ne ekwan pa o sa me fa so ka kire na wo hu no me ka kire ena se ebia bibi so wo ho a wo ye e de fa ho so abeyi nso a memu ho ene anka ho ne ebeba no kra de hu ya se me ka kire ne mo me kire wo se wo ye we a aware no ebegina what I say eno no na chese me nka nchira so kugya nipa no anase yi because obi ade a wo pe no wuntumi nkoka nchira ne se onyai na mu hu bibia wo hwa ade e ba no ebe ha adwe no wasi ano kwan eno ne ne nyansa kwan so okay eno ntina na wo se em se wo ye nipa se wo bon ho ban eno de okay ba won se bambo no wo ho but okra bi ni okra bi nhia ye nipa ye ti asase no kra de ye ba akopɛ obetumi akofo oba bi abowa setena oniema nyina abehwete so wo kra no ne kra na ankasa no enhia but enne no unya no kredi for ene no kwa azan malam bi won ko wie ko beka sho so kwa wale obi anye yi sunsu beje so no mum na wale no odo adwin bedi agro no we ma me fa ho akwenya nkan sho wo nkofo ayade a omodi ye ma na hodo bebre tumi bia ni ho a obaka kire konfo anase malam se opeso ofa ni mu de fawo ayade a akonfo ne malam fo ne asofo ni na aye pa oh se oyo ba na akonfo mi bitimi ka se ma me fawo oh ene se me kra de minim bebre se bia oyo ba bi kra wo pa wo ai obetuna ka yo se yeso no ne de aduro no ene woda tumi bia ni ho be yesa na sa no feeling keke no wo pe me boa oh opesa wo hu so ho ofe into we take advantage of you bibianim me say asem we ya making e bia sipen e ma na Ghana na won hwe asem we si ye me na metu anamodo koto ahemfo anim ahemfo na ntumi antu anamo onim ne omo ye ka cham so omo pedansi ni minya dansi ni mo omo because oba wakofa no wonwuram ama nyinsa kura free mu aba
ye kofa ne bae kofa ne ba ohwe ne ye ko afidi an eye nokre na ne bosom bi na afidi ma ne yesa o ka wi ampinfo se ne wa ka wi di asam na no ano no asa ampinfo mgu akonwa ho inti na ne asase so no obi di bone kwa na hu a untumi nkoka Odiasempa ebetumi abasa daachi obi beba on chen no yo obeyire na ewo se umani dware bia said the ultimate say umu obi ne yire ebe dware adure ebetumi abasa we di obetumi aka se da bi mami nware o mbe me yire na wa hai me baba so na wa hai okay obeba na so obekwa kodware me waduru bi wa mom dware no won kwantanan okay eba sa uni obi ameka sho so wo obi amani meja o uni obi ame baba obetua neka na waso waduru na ka ho ne yekọ amema atwe me ho ne madwale maduru se me yere nso a ho ma yere ne ko me ko bi because baby ekọ ne ye wuram me ko duru aye ko duru wonu ma me kira mo se mo be wi oba wa pe baby agina ne wadwale duru ko wadwale wi aye hwe yachi nti me kra baby am gina me hwe machi nya wi aye no ase ye nyina ne aye de yetu atene sunsum ni bia ni ho obetumi akogina ka kire oba ni nyanko be ma kra no ontumi nkodware no de odware se nipa ebia nipa ne yare a ontumi ne ho na sa o se edware ko se ne ho nipa anase obi na ye den eye ma no na me ya me yesunsum ni me na me bedware o obi yere musu kase obi okuta tumi nokra mu bia no musu o ma no nti se obi ka kire o se anase obi o comfort dunsi ni sofu ka kire o se okodware wa hwe ho yi na se even kwa na nkankan na so ye se ya asori dem no da wo ho a wasan de musuo kase asan de aso wa nti wo obi a obi no wa se o malam bi sofu bi no wa ye ya ne bomode ana pe ho na montu papa bi na tu nya sa abedi wachi sa de akwa wiye Odiasempa wo number ni biem my number ni 054 330 49 76 Sisubiem 054 330 49 76 o say owo new Koforidua between Kumasi ne Konongo entem ufri enkran ba o tra Konongo a onsanifa e na ufri Kumasi nso ba o tra so na watra Kubase ba wanim no onsa benkum o de unya dru new Koforidua o se ubesi new Koforidua fa number no okay say number ni o di begu ase honom okay to fa number na o frame ya because ya wo main road ne so honom nti o wa na me wo na akwantu samo ya de oh ye ni hina ho adwuma ba won say me no sometimes we ye me interview a aye adwuma me mpem for free na me se me ba adenti na me ba wo adwuma nka support ya wo ye ne ya wo nkire na emum aya yes adepa ena ton ne ho nti me adwuma me ya me ntan kan ho asa me wo nkokrafo bi wo ho a on say me channel ya me twa niam agusi o kon ho na aka say o pese o ye ni interview a wo ye ne den onye me ma me konfo ba ko ha me se na me pa chawo me pese wo de me nim se ne wasi akomache me pese wo ni ye kra di yen so kam o se de wo de nimdie bi a ope bi amede be ma ba me ma so kam nsemi so sa na sunsum adwuma tie ye ngina nka sunsum adwuma ho asem ayete se dru we esi DjkA nkofo ka asa me nka ho asem nkofo bebre na kra bi mo hwe mo expect se me ka ho asem na me ka ase milo de bi ya dru pa na dru be no wa wale ese ya nye metumi aka chawa an se frame so wa ware ese nye metumi aka because ye wonro bi o ha ye ngina public nti aya na me hu obi na wo kan sem bi na ade ba kwa na wo fa media so a eguso na kwate ahaban we ye we kwa akwankyere bebre na che se se o ya azan ka be ka se we for girls and for boys sa okay. Ka for nansen obi frame me record no okay na me pe for girls o san kro frame nyan san kro animu me pe for girls ana mbisa say onu oba ati a opese obo na atena ase ana asesen there be me paniam de be fefa ma and I'm so there no me nye bi why bye bye and I'm cutting na ntu we no obi aware say ya we ne any den aware ne say ya o de frame DjkA and one okay on fro keke ne say ya o de frame enya ne wagya akonu na we wudi enya we there be ndi bi mami hey we na obeti bi edi bi na we di oh okay
Oh. Inti me wɔ nneɛma ahodoɔ bebree ba na me ka no sunsum ase me nka. Inti na no obi aware say on front number ben so. Ɛyɛ 054 330 4976. Especially ni enti amama yi apie na abrochire for na complain ho pa. Me ma me ba ko Germany. One broni bi eneti. So broni ne ye prepare pa. Ne saka aduro we bi no. The bro obi ene sem. Awurade. This amama ne kra na mkwan so eba. 054 330 4976. And I me wo oya ahodo ni semina ahodo e ko no medwadie ne eyidie nyina nti wo de me say how be a house no de frame me ne nkokrafo bebree nansen ya wo hwe me channel so a ma bre wa ba ko me twa video na o se no me ne wo be kasa unim fie wanya say 130 years me kra me say me no be di nkomo na sumo edin. Okay. But unyo obi o we experience obetumi ne na di nkoma o nyema o ne ye be hye. Wow. O se kwa me nkoma gi independence. Kono ngwe ya no kosia ka e bo no ma ne bucket nyina akora. E mo mmwan. Wawu e man ke ye kosie no. Ye to na ti egu na yi ma abo mo ti adaka nim ken. Ye bie ya oso wonwi. Munyime. Wakom sa be 100 years na sisi ya wajai. O wa hasisi ye. Okrum he ya. Ma bro wa ma fa ne sem ma me a. Me a me boa ne nkakra. Wow. Nti no me wo nkokrafo ne mrewafo bebre a omota machi bibi kire ma adwen a me de ko ben om. Eno na nkankofo egu media so so omoye o. Waji obi sika no. Wa pro obi owo ho nimde. Eja konso DjkA. Ni nipa nde ba ye ni. Ho nimde ni ade o so de ma no de amount. And akwankyere ahodo aye kire nyina akwankyere na omo kire no ebi me se obi o hwe mi ya kyerɛ wa ya de no anya afiri enya so sorry ana akoya akwankyere na eye yi o DjkA mimi ne umi no ebetumi atu anamon se ebi a ya ware se monye nti yakoye ya wale so ho adwuma enso ebi e be ka kyerɛ so wo kote time o ba ka kyerɛ mimi se mimi kote sosomesa ade nti ana ade ba ko na e de ko e ba wo kote time o mimi kote sosomesa. Okay. O asam na meka wo ti ase pa. Matiase. Asam akwa ne kakra. Matiase. Wo ti ase pa. Matiase pa. Nti obi nya ti se ye ka kwankyere bi wo ha na wafa na ono so de ti media no so. Koye wei. Na obi asu di akiri. Ekra bia ne ne odenam. Odiasempa ye behwe ne ye de nkomobo no abere sanse ya ye ekobe don hwe enie. Interview ahwe beba ye be no 1 and 2. Mo aya na moni eje no nza mo ha me sa na me se ne ma me nto anom. My last question. We yo mo a obi wo ha oba na so ye so na ebi kura na waye bibia ma no no na o ka se na nyame nhira wa na ne buofu aha de emu nyame din wa ha. Na sa de ne de na da bi na obi mi sia bi de obi tumi na rosa da ne kon mu obru ose na mitumi di wura na den ye nchiri bibia ye nchiri bibia me meje nyankopon di me wa meje nyankopon ne se nyame anka ante ya we Bible kra no me meje Bible di on different perception enye se ne bi moji Bible me hu Bible se eye honhom mo homa me wa kwankyera me de Bible ma niamasi edisem ehoma me wa kwankyere bi wo ha me de mana so obi ha wa wo ya eno ne nyame na me be ka kyerɛ se obi na ha wa na we na ha wa adwin me de ma no wa ye ne 7 days ni aha de nti me meji bibia di nyame nhira wa nyame nhira me a na me se mempe na me obi tia me a meje so oba ade adaroma ma me bi si oye Kristo ni ena ochia me ba na me ba si oba ade na adaroma o si ena wo so ka oba ade ni bi wa yera ade ya ne papa ye se o kan oba ade na ti ase se o be kan oba ade na oba ade no hwan nye nyankopon ne bo ade nti no ya kwa we ka echiri ye ni anum nti me meji bibia di. Okay. Odiasempa wanu di se metwa to na afi ye mfa ye nkomobo no emfa mra wie ye abre ni abre bia wo ka se mema ahwefo afutu amede won se ahweye nye mpenimde echiri akwan because we are sin nimde ya ade ya ukuta esombo ma na afi ya mrewafo ne ye nkokorafo a ya bo mu be ya abo mu ye nja be yibo no na yembe na omu kuta nimdie na ese fata no ena omu di nro bebre ko because say
ye men omo ye buom so me ya bayifo e suban so ekuta ye no because obi o ye aduru won ansa na obema wade no ohwe wa no kasa ohwe wo ne ye because onim se aduru aye sese kan no e ya ade ye se ya ade ye nti odi kan hwe su ne ban ekuta o ansa na ode ama o enu nti na ma sisi aye niam bibre na no ayira no nti kakra metume de ama wa so asemi a wo kan etwema dwene si asemi so papa bi ano oba ba bewu na owo ka okokofu otuo bebre onim se ne bana no obi anim so odi tuo ne bema no sanso na ne kuku odru no wamfa ama no o kire ne se ti obi abusa papa nse obey de senko no nenke wo se odi utuo no edemade na ade kokofu wo se ono se de osibeti a nani so o hye no se me de tuo no kokoma no a ebe ha no enu nti wei etwa asama wo kan nyina ampa no krepa nyu obia na me say obi kuta tumi obekọ di tumi ne ko ebe ha no onfa ma ne ba nka bi ete nchen ba no de ama no biko hunu ne se ne ba no de mana ahwe o de be se ade ne bufu a no ote wo kra no kra na sumunjo no because wo de aduro mo obi me wonuro bi wo ha me mfa ma because me de manipa na o de koye bibia ono no oyo ba me amede ma no me nya hu nsusu aso ni bi interesa na tie Odiasempa eja medase nso medase etie for hi DjkA Nyansapo TV bomodi aso be subscribe to channel no na wa press notification button for more videos afi DjkA money transfer omu cry asen ye di dwumadie we ye de ebreo bomodi aso send this car from US Canada now the abaga na nko ade a DjkA app no na wo se ultimate download it from Android phone or Play Store, Apple phone or Apple Store. What download it we now they send this car using me promo code ni DjkA. And no you see obenya $5 now they share wata so. We are nipa will send your brand Ghana no so yente ne capre. You rated this send this car no was reaching obi a de DjkA de and no na sabre we ebremu. Obi o wa broche bi o send this car bia eno na you see teacher ni Europe. Me da say sa oje bre na ohwe me. Ye be sign aba abebo nkomo biem na emu bomodin a se obefre nana ne se bibi ekire wadwen a one no edi nkomo Odiasempa number ni biem number ni 054 330 4976 054 330 4976 Macron bye bye.